Okay. Yo. Kobe clean and I was say yo was see up quotation na e kire say and what's a ma eye payment. Okay. Yo. Enti onso de eno no. Ene je na ye hwechi we ye wi na yakose voice ni biaba na ye yi ya bo eno so ama ye ni kan hwe sister Grace ko he asem no se yakase obi atopiti a onte sa word na se so wetua bo na kakra obi a watopiti de na se nipa no nyi ba bi nyina obi a watopiti no as say me kan say ko say obi a wani su bebriw just say unya gina bia to ka say obi betopiti a as a gina bia wa ko gina no na hunu ba bi a onko na ba bi a wunyina and your friend piti. Okay, you. Yeah, that's it. You know, obi say I say man nya pay me na eno or Bible man he fan you be hu no. Oh, so we don't Leviticus 19:27. Me bacho Leviticus chapter 19 verses number 27. Mon konton munwi ano. Utimi no cross man konton ano. En konton nyina ano. Enti sa mokwa no a. Eno na mo friend say no. Pame. Ade say nyango posi utimi no men konton. Why on natural? Yes. We obroni dia na ayesa na natural. Ana Africans ye we to kacha so a. Obozi akola na ni timi na ayi curse kama te se brofo de. But onyi nyina na efri. Yes. Tini nyina nyame na ye. In the 2 Kings 9:30 do dey say pame ne ba men kire no. 2 Kings 9 verses number 30. Jezebel awie ye ayehu. Maame Jezebel oye bayifo ya bosonsum ni. Ono na di tire ye bai. Enti wo de ti obeka se mu a. Was ana yehu eba Jezebel. Wo ni yehu ekokro bia fro Jezebel. Na Jezebel etiye no. Na Jezebel no oye bayifo ya bronsam no tiye no. Okeka na ni hu adubire. Ana kwa keke na ni hu de. Adubire ya eyeshadow. Enti yifle ba bia eyeshadow free yo. Jezebel busue ni no. No keka na na eche adubire. Na ohihye ni ti. Ana kwa hihye ni ti. Mpacho wate. Ebi a wo sofo nka nkire wo da. Waja say, the Jezebel na di ti hihye ba kwa hihye ni ti. Na ohwe mpoma mu. Ana kotan Francine na yehu edu epro no ano no. Akwese abayo bia wadidi awie no akobutu ne wall so. Wall bi so to say barista so. Oh, na wo spike room. Pesa branch bi betwam wa kwera na otewo say o. Abra asuma fidi a obenyo obi ayi no. The Jezebel kwata window no no yin yehu ba ho. Ento no say Jezebel no na ni bono so pa e be tractor no na just say wa me ya be France na nasebra. Yeah. Ureti was na yehu edu epro no ano no. Ohini yehu du kro no po ano no. O kan say o say Jezebel te no kan say simri a okum ni wura no onya asomdwe. Simri okum ni wura onya asomdwe. Na omanani so ahwe mpoma mu. Omanani so hwe window no no. Ana o kan say ana hu Jezebel no kan say hwan na wo ma afa. Roma na wo ma afa. Hwan ana piemufo baanu ana ba safri hwe no. Na nipa mienu ana me safri be hwe no. Na o kan say ana o kan say monto no ahwefom. En wato no hwefom. To Jezebel hwefom. Na ni moja bi epeti ofasuo ni aponko no. To hwe won ni moja abo peti ofasuo ni ponko no. No de ntiase na mfa so. Ka tiase na mfa no so. Na ohye ne mu na odidi no no ye no. Ohye nkromo odidi no mu wie ye no. O kan say ana ohye ne be ka say monko na monko hwe oba a wadome no. Monko hwe oba na eden. Wadome no no. Dome no no. Na munsie no. Ebi so yo ohye baba. No de ko say ori ko sie. Ko so mko say Jezebel no. Wa hu ne bibia. Wa hu ne hu ba bia. Giniti kwankra ene nan ene nsayem. Obo no ede otete pasa. Enti omo ya nya accident ni ade no. Se ne ma we nyina ka ho bi. Yes. Aja se enti Nyankopon etreshishe do de jare ne pa me ba no. An ma bu ni dia cha. Enti nyame se manye bi. E na chiwade. Asense be. Se aya na ahaya sana me ho yira me. Is any pay o wi asidie ne wo kan ne Ghana ne Africa de. Omo aye fan so mo ye na atra no. You know me be 2% to ye fan so ha hichemu a. Nti kai fo nyina disqualify. Omo nko heaven. Se nti na so omo aye yi wo mu nti. Obetwa na no so. Abronsam ne se na ni ate. Ana no kra ne da won so asofo no bi nka. Yeah. Eno no kra so na ginkwa. Sa na de ne te. Do nyame aka de obi ntime nsesa no. Okay, membo voice message we na yentie ni asem no. Message we every Josh Humble Lion ho yentie no. Neje sikapa me de me question eba.
aya mesra me busa apostle on church mu Paul osi oka say on there wa yansuma ni so mbebo ni pesu but odu baby ni nso no bo enkrofo bi esu nti mpese on church mu. Okay, questions na ye am say me ansanti ba kuni osi Nyankopon my santin view na yin understand for it. Neje sikapa me de me question eba. Aya mesra me busa apostle on church mu Paul osi oka say on there wa yansuma ni so mbebo ni pesu but odu baby ni nso no bo enkrofo bi esu nti mpese on church mu. Then na no so an ko betimi a kire ba bia Paul bo asu no a because Paul no say obekanyam so ya apostle esuma no wa mama bo asu ana no so say Paul as no bo asu no ba bia bo asu na nka otumi ko tu me hwe ya. Okay, okay, you. And Mr. Josh Hamola yourself here and there. Na say winning quotation na kire say Paul ebo suna na ka wode no so e dia brɛ na yetumi e dia kirenti. Sa na matimi yi na sabna. Yo. Yeah, that's a fine. Your next question. Na question number 2 so no me pese on chere mu Isaiah 66:15 na eba no. O say omo bere pork bia no. Nyame de ombekɔ ejem. Nti mpese no so on chere mu kakra. O kan Isaiah 66:15 na eba na o chere oman atemuda nyame be hye omo. Me someone that come na ye. One day. Okay. Kama. Chance 5. Ose Isaiah 66:15. Wase awai for atemu ene one a wahwetie no saneba. Koi. Wase na hwe. Ewurade di oja ene nenti ase nam a etise ehum beba. Na ode ebubuhye abetu ne bufuo so ka. Abetua ne bufuo so ka. Na ode jaframa aye na tea. Na oja na ewurade di bebu aten. Na ode afena ne honam nyina edi. Na one a ewurade behwire won mu ebedoso. One a wote won hu edwira won hu kɔ introm. Na wodi obakofo a odi imfimfini echire. Na wodi prekonam ni echiwade ni inkura no. Wobenom ewiesa. Wobebom ewiesa. Ewurade asemni. Sa asem we no ho. Enam ye ho asem wo kan no so se prekwasem no. Wode yemra Act 15 wine ba no obakire mu mpacho wonyina so ye pa no ntini ye. Me bacho Act 15 prekwasem ni ade na wo kan de first no na ho. Send the Israel for no kra no nyame ekyerɛkyerɛ mo nti Peter kra bra enam bi firi soro ba ya wonye no se dinya de ochi de woni ya ene ne ba se de onyame ate ho no emu na chiwade Peter ni ne yesan twetwe ade no ye de esan kosoro na saa asem ya mo kan amama mu for Israel for ba Gentiles mu no ekoya argument pa nti omo ba kyerɛ yi kakra bi mo tem ba cho obi enti ha yi pa akɔ Acts 15 verses number 1 amanaman mu Christopher ani Mose mra amama mu Christopher ni Mose mra wasine nipa bi efi Yudea ba ebe kyerɛkyerɛ anuanom no sɛ so ebra Peter no ba Gentiles no ma Gentiles amama mu for nyame asem die no eda Israel for no bi bai ebe kyerɛkyerɛ anuanom sɛ wantwa mo twetia sɛ de Mose amane tie no si antwa mama mu for no twetia sɛ de Mose amane tie na muntumi enya nkwa omu nya nkwa geda na afei akasakasa ne akyinye dindin bi eba Paul ne Barnaba akasakasa kase ne akyinye dindin bi ba Paul ne Barnaba ene wontam ene womontam wo hyɛ sɛ asɛm no nti asɛm wo nti omo hyɛ sɛ Paul ene Barnaba ena Barnaba ene wo mu binom nso enko asomafo ene mpanyimfo no nkyɛn Jerusalem ebinom nso enko asomafo nkyɛn wo Jerusalem na asafo no agya won kwan na asafo no gya won kwan no ena asafo no gya won kwan okofa Finiki omo kɔ no mfa Finiki ene Samaria eka amanaman no ahodane ho asɛm ene Samaria kɔ ka amanaman mu for Gentiles na ya sesakra no omo kɔ ka ho asɛm kyerɛ Israelfo no no ma anuanom no nyina ene agye kase nti anuanom nyina ni gye pa no odu Jerusalem no Jerusalem no asafo no ni asomafo no ene mpanyimfo no agye won mpanimfo no gye won na wɔka de Onyankopɔn ade won ayo ye nyina ɛkyerɛ won ɛna ɔmo ka de Onyankopɔn de ɔmo ye nyina ɛkyerɛ won na ebinuma ofiri Farisifo fekuo mu tio ɛna ebinum firi Farisifo fekuo no a wagye
die esore ɔno nso agye adi ɛna ɔso baako sɔre na ɔka sɛ ɛna ɔka sɛ ɛsɛ sɛ otwa wɔn twetia ɛsɛ sɛ amamamufo no yɛtwam twetia na wɔhyɛ wɔn sɛ wɔnni Mose mmara no yɛhyɛ wɔn sɛ Mose mmara no ɔmo nso ni so na asomafo ne mpanyimfo no ebehyia sɛ ɔbɛhwehwɛ asɛm yi muntie o ɛna asomafo no mpanyimfo no behyia sɛ ɔbɛhwehwɛ asɛm no mu enti asɛm o yɛabɔ ho dwa dada enti nyafo kura ne yɛbɛtena ase aka ɛna ɔmo bɔ ho dwa wɔse asomafo no Jerusalem nhyia mu nti asomafo no Jerusalem bra am free Gentiles akɔ Jerusalem no mkɔbɔ dwa wɔse no ɔgye ho akyinye pii no muntie o kyinye kɛse sɔre sɛ ɛsɛ yɛn so nam awi nam chie no ɛsɛ yɛn so yɛchi ya wa ho nti ɔmo yɛ ya argument ne ba no Petro sɔre ɛka kyerɛ wɔn sɛ ɛna Peter sɔre no ka sɛ anuanom muala mu nim sɛ invitiase no re no Nyankopɔn yi mi sɛ invitiase no Nyankopɔn yi mi Petro sɛ me na amanaman no ɛmfa manum asɛm so me na amanaman mu fo no mfa manum asɛm so ɛnte asɛmpa no na wɔnyini ɛnte asɛmpa no wɔnyini na Onyankopɔn a onim akoma mu no Onyankopɔn no onim akoma mu no edi wɔn adanse ma wɔn kronkron ɛna odi wɔn adanse ma wɔn honhom kronkron sɛde ɔma yɛn so sɛde ɔma yɛn Israelfo no no ama no ansonson yɛne wɔn ama yɛn ansoro yɛne wɔn na mmom ɔnam gyidie so ɛte wɔn akoma mu na mmom nam gyidie so te wɔn akoma mu na aden na mo so Onyankopɔn hwɛ aden na mo pɛ sɛ mo so Onyankopɔn hwɛ sɛ mo di konua yɛn agyanom ɛne yɛn antumi ansoa no mo di konua na yɛn agyanom ne yɛn antumi ansoa no ɛto asuafo no kɔn so mo di kɔto amamamufo asuafo no kɔn so na Awurade Yesu adom so mmom Awurade Yesu adom so mmom na gyidi sɛ wɔnam ɛbɛgye yɛn nkwa sɛ wɔn so te sɛ wɔn nso na nipakuo no nyina ɛyɛ kom Peter kasa ni nipakuo no yɛ kom na otie Barnaba ɛne Paul a ɔreka nsɛnkyerɛnne ɛna ɔmo tie Paul ne Barnaba ɔmo ka nsɛnkyerɛnne ɛne anwanwadeɛ Onyankopɔn ɛnam wɔn so ayɔ no amanaman no ɛne anwanwadeɛ Nyankopɔn nam wɔn so yɛ no amaman mu no na wɔn ano esi yɛ no ɛna ɔmo ano si yɛ no Yakubu ebua sɛ Yakubu nso sɔre no nso ka sɛ ɛnuanom muntie me Simon akasa de Onyankopɔn akɔhwɛ amanaman no Simon akasa de Onyankopɔn akɔhwɛ amanaman no ɛka nkyerɛkyerɛ yi ɔman bi efi wɔn mu ɛma ne din kan kyekyere no eyi ɔman bi ma ne din Yesu na adiyifo no asɛm no sie weenum so na odiifo no asɛm no yɛ dɛ esie ati jaza yɛ asɛm no apem ha ya what does it azaya asɛm no kafa prako ni nam wiɛ ho no ha na anu no yɛ dɛ epem sɛde watwerɛ sɛ yenum akyi no mɛsane mesi David ntomadan a ahwe ase ne bio David ntomadan ahwe ase bio ne mesi die wadwiri ne bio mama so bio na nipa aka no ene amanaman a ɔbɛbɔ me din nipa aka no ne amanaman fo mbɛbɔ me din wo nyina hwehwɛ Awurade akyi kwan wo nyina timi ahwehwɛ Awurade akyi kwan Awurade ɔma a wohunu yenum nyina fi mfitiase ase firi no Awurade ɔma a wo hunu yenum nyina mfitiase ase firi no ana wɔka enti maasema me wɔkan ne sɛ enti me Yakubu no masema me wɔkan ne sɛ wɔn ha wɔn a ofiri amanaman no mu adane aba Nyankopɔn nkyɛn wɔn ha wɔn ofiri amanaman mu adane aba Nyankopɔn nkyɛn no na wɔn twɛn nkɔmɔ wɔn sɛ wɔn yɛn twɛn lɛtɛ ɛmfa ma nuanu nkɔmɔ wɔn sɛ wɔnyi wɔn ho emfiri abosom afidie wɔn no omunyi wɔn firi abosom afidie ɛne adwamammɔ ɛne ɛmo a wɔnhwe wɔn mogya ngu ɛna abo a yɛntwa ne mena nhwe ne mogya ngu no wɔwuiɛ no ɛne mogya ho na efi tete no na Mose wɔ wɔn a wɔka nsɛm nkuro nyinaa mu na Mose wɔ wɔn a wɔka nsɛm nkuro nyinaa mu na wɔkenkan no hyiadam da ahomeda enti ɛyɛ asomafo ne mpanyimfo no ɛne asafo no mu sɛ ɛyɛ sɛ wɔyi wɔn mu enipa bi esoma wɔn nipa bi soma wɔn ɛka Paul ɛne Barnaba ho ɛkɔ Antiokia na ɔne Yuda a ɔfrɛ no Barsaba no nso ɛna ɔmo yi Yuda no ɛfrɛ no Barsaba ɛne Sila anuanom no mu enipa titire paa na wɔtwerɛ nwoma ɛhyɛ wɔn nsa sɛ asomafoɔ ne anuanom mpanyimfoɔ no akyia anuanom a ofiri amanaman mu a wɔwɔ Antiokia ɛne Syria ɛne Kilikia no esan sɛ yɛte sɛ enipa bi efiri yɛn mu ɔmo ate sɛ nipa no firi Israelfo no ɛde nsɛm bi abɛtane mu ani ha mo adwen nanso yɛnhyɛ wɔn nsa nti nanso yɛnka nkyerɛ wɔn nsa nti no yɛde ɛnokoro ahyia yɛn no ɛyɛ yɛn nsa ɛyɛ sɛ yɛyi nipa bi ɛsoma wɔn ɛka yɛn adɔfo Barnaba ɛne Paul enipa yɛn Awurade Yesu din nti wɔde wɔn kra ama no ɛba mo nkyɛn enti yasoma Yuda
ene Silas wode anokro ebeka asemara wode anokro beka asemkro na wala tenum no na eye honhom kronkron ene yense ya de yasemansa ye honhom kronkron yese yese womfa adeso bi entomo so ese de adeso bi atomo mama mu fo so gidi ehiara gidi ba ko ine hia ene se munyi mu ho emfi enama wakuma ma aboso munyi mu ho emfi enama yakuma ma aboso ene moja ene emmo wanhwe wo moja wo no wuye ene adwuma mo ene na se munyi mu mama mu fo munyi mu ho firi ho aye ensimuye yes amen Pastor Jiwe interesting papa wait as apostle ye general why one of the controversial topics so assembly a chira man for me brain na dwen kan you know bi omo de omo chi na me brain no but me akasa me hu me kinda me no say we na ko kai say it is simo okay we akana kai hakra no just me am I shock me who agree me I passage in powerful so much I church in some mu too much Apostle General David and my so shocked me hu me kan me no mun sam krasa because senior sem we sit here and senior esia koye dia batabuo bi a ntwa na General tu twa ne kama za no wow just say asem nya kwatena se yaka ho asem ai sem penifo abodwa na yaka asem bi asem na fe na wo de otiana ana se na wo de na kopem he ade se bo hu dwawie ya bo hu dwawie esipo atwere krata adama ne ozo se chintura chipra ko chiriwe na mpa o se mpe yes wow ti the Bible si yanchi no ene de omo nyina no hia san ene de omo yanchi ni ye abosom ade ade mo ye abosom ade ye o se wo ano de abo moja ato aduane so na adane chim bo no de atwe makom no adi se ne mane mana ye onam bi omfa no moso boso o se den omo toto no kumase sei nyama yanka na ntwe no makunu ata moja no pankesi mu no no makofa akoto no makotwitwa atoto anon se nyamichi anena nyamempe yes te nam de even kan First Timothy 4:1 kra asi asofu no bebe kirase ya no masini trase First Timothy 4:1 First Timothy 4:1 akyerɛkyerɛfo atrofo na honhom no ɛka ne pefe sɛ kronkron na kato sɛ akyire enabi mu Yesu se wo beba last days no ebenum ɛbɛfam ɛnaada honhom ebenum befa na ada honhom ene ahohombɔne nkyerɛkyerɛ ho atwe wɔn ho afigidie no ho atorofo nkontomponti esa atorosam ne nkontomposam nti wɔn na nhyehyɛya no atwa wɔn kase wɔn honim mu wɔn na nhyehyɛya atwa wɔn ahonim wosi awadeɛ kwan kase wɔn timi si awadeɛ kwan wɔn zo bi akɔ nyame nkyɛ awurade awarew na awurade na bɛbɔ akɔhoma na wɔn si awadeɛ no kwan aka kyerɛ wɔ sɛ wɔn nti wɔn ho nnuane onyankopɔn bɔ sɛ yɛntwa mu nnuane onyame abɔ sɛ agirifo ene wɔn na wɔn hu nokora no mfa aseda ani bie agirifo no wɔn hu nokora no fa aseda fa di bie ne nyankopɔn abɔde nyinaa yɛ Paul se onyame abɔde nyinaa yɛ na se de asedagye a ene na ensase yɛkyiri bibiara nkwase yɛkyiri bibiara efisɛ wɔde nyankopɔn asɛm ene mpaebɔ na te ho ya to nsaka bompa eguso na di yes tie ana ɔkyerɛ mu nso sɛ ɔsɛ na mo yɛ kuma ma bosom manwe wow enti ɔbɛkyerɛ mu ebia wo fa yɛm 1 Corinthians 10:26 1 Corinthians chapter 10 verses number 25 no 10:25 was na de ɔtɔn no enam dwase nyinaa yankopɔn sɛ enam bia ɛtɔn no dwaso no munni kɔ atobi di na ahonim ntimu misabisa ho asɛm pacho kɔ market wa enkobisa maamne sɛ pacho akrante ukɔ no awu anase de ne unya no what you say obaka sɛ dan ne bubɔ no ade enti ɔse enkobisa bisa saa de no was na asase ne de ahyɛ so ma nyina yɛ awurade dia yehwɛ mu asase ne ma wɔso nyina nka awurade dia na sɛ wɔn a wɔnyi nie no mu bi ahyia mu adidiɛ na wadamfo a wɔn kwasɔre wɔnyi ni no fro sɛ mienko fie nko didi na mo pɛsɛ mo kwa yɛ gidi na pɛsɛ ɔne no kwa do adi besi mu anim biara nkwa ne na bi ɔde besi wanim no munni bompa egusu na di ahonim ntimu misabisa ho asɛm ahonim ntimu misabisa ho asɛm bia na sɛ obi asɛm sɛ wadamfo no de besi ɔka kyerɛ wɔ sɛ yeye obosom afɔde a ɛnam wɔ de abosom hwɛ na mekɔfa ya de ɔkyerɛ no ne nahonim nti ana abo mekɔ na fidie yi no ɔya pra de ɔkyerɛ mu ne ahonim ne nti no munni eni ya
What you say? It is a ukocho ba no be the adom magina aboafu nkwan wo ha emfa ho. What you say? Nemo nyamese ba bia obekọ ekomde wo no. Bompa egusu na di. Ono a wonim ba bia wadu ekomde wo. Sa. Nya ne manyina na de chekere ho. Sa. Wow, enti na sa question Apostle ya no nyame nkwa na me ho adwiri mi o ma fa bebre ho adwiri o mo na afun Gabriel say hey Apostle General oye General Apostle fo nyina so ampa na yente boy say Apostle why are the question na one answer dey what can you pa ntino na me sure ne wo answer o de buy ba ko ne nso no mepe quotation na me dey amount no wa chire. Okay, any Pebra na yenti ni next question. Question number 3 so me pese o chire mu Galatians 5:1 no. Already bad down akra on chire mu about twetwetia no because Abraham no Nyankopon ma ye twetwa omutia. We dey symbol but Paul so ka something different wa ha. And me pese o ma me insight kakra wo sa nsem fo awe mu why. Okay. Galatians chapter 5 verse 1. Ose imrasi Kristo kwan. Adeshidiemu ena Kristo ama yade yen ho. Enti munyina pintin. Namoma wonfa akwaye konua entoato amobio. Hwe. Me Paul, me semo se wo twa mutwetia a Kristo hunre ma emfaso biara emamo. Na midi adanse bio me kire onipa biara a wo twa no twetia. Se etwa se odi emra no nyina so mo a wo bu mo bem emra no mu no watete mo efri Kristo hu mo efri adom mu ahwease na yen de yenam honhom so efri gidie mu etwentene ni eni daso efri se Kristo Yesu mu de twetietwa anamum no to ye enya hwe na emom gidie a enam odoso ye edwuma. Okay. Twetietwa no first Abraham nyameka chonso ma o nasifo nyina ntwetwetia twetwetwa no na ye ahyenso ai wudi free jinabia bia be jinabia bi enti na first no na be ma 77 ne berman na ye ntwa na se twetwetwa no eno na Yesu Kristo yi free ho eno de asubo be sha na what I say enti ya kamba bi say Colossi 2:11 mepacho Colossi 2 verses number 11 wasi onumu na watwam tweti a wamfa nsa entwa ti Yesu mu no ene yatwe tweti a na ono no de ne yamfa nsa tisa de sika betwo bi barima no yamfa nsa entwa na de ewo honam nipadua no yi de ewo honam nipadua no a oyigu ho no Kristo tete twam wa chese bone na wuja no ana se so de abegina ofo obaka ureko se wasie mu ne no asubo mu what I say enti asubo na abegina o matweti twa yeah enti esie woni ani Kristo wa asubo mu a that's ye twa twetia sa ni asi wasi na onumu nso ana onam Nyankopon a onyane fie wufuo mu no etumi adwumagidie so anyane mu bie sa what I say enti twetia no first ne de sika ne twa Paul nya na wotwe twa ne berima yeah Yesu Kristo nso nya na wotwe twa ne berima na Yesu mu ne sese no na okase wo Yesu mu twetia twa na enya hwe ana momno to enya hwe na wanso sabre momno to nso de kwai tene de wa asam sabe na se utwa eno so ye sanity ne question answer no yo ya da se fa nyame enshraw na voice message ba kon so abahanti yenti if I just offer someone so do the ba what the fa 0546961608 so open say what the question no efa voice message number we so and now with me at the AFA 0546961608. Who's the winner man in 10 pass on that? What the voice and Abba na Apostle General. You know, young next question. Wow. Hey, Apostle, wow. Just a me great dreamy. Nanka mi baby sa question sent Apostle. Internet just a crantia crank a cookroom just a crantia me and Rihanna. Because I can't hear you bonu to you. The question can me baby say no man me question I come and wow Apostle. Wow. Me who create dream me. Apostle nya me shao.
ɛna me question no so wakyerɛ aseɛ yie mate aseɛ to apiti no na mente twi kasa apiti no Amos 8 na mpakyɛ wokɔti yɛ no ba mate aseɛ pa ba nwumere deɛ wow ama me ho adwiri me nyame hyira wo pii na ɔma wo nkwatenten ɛma yɛn amen amen ɛwɔ Yesu dim amen nyame hyira wo apostle me ho adwiri me ho nea menka ɛnum nsɛm nyinaa sam wow me so me saa ɛyɛ wo ko me so me saa me ho nea menka na aya da bia ya ka se general de ohun so ye general je se obisa na sem a wo se dabi o ye de o senoko o ye senoko wo nyina mu enka ifo nyina wonu se omunya preachi wi ano ampo me bi dia fa but Apostle General de baby o be preachi wi bia no asansan ma wo kwan se o de bisa na sem o wa bonte kan asam kra na ade asa no o se nya hwe o de entroso a me de beto so e wo nyakopon asam de bra wo ne se we bisa masem nti wis masem bia e kire wadwe bia na wonya kwan eyiwa no enti Apostle General de ontimi enka no asem enwie na ne nyina mu na ye bo na ba so a yes wa ya ade na o general preacher na ne nyina sika na mba enyewe ma ni general no entimi enko nkan o ye general ye nyina ni so general yi eno bia manse nyina Ghana nyina wiase nyina ya mana kwanya ma chese bebia otumi kasa mo bia tene nka enka nipa webre na so be hu ensem a ehinta asofo webre na nka nkyere no almost be hu no kra ego mu moma yembo no sika fem na ontumi enko enkan 0243 328149 Apostle General enyan ya na ka UCJ TV a wo hwei na ka ye biemu na aboa ema ye nuanom a omo wo nkurase bebi a light ni a ometimi omuntimi hwa ya internet ni so nyina no mo so tumi ahwa yan ewo TV ankasa so omo a ene betimi ayesa obi kura wo ska ajeze ebuso betimi ono kwa betimi atu ne ho so wasa Apostle General me bia TV station e dia amount na wo dia yakopon adwuma obetumi aye untumi a kakra na wo so betumi dia support no fa support na ema sa vision no entimi embrem na Apostle General sene yakopon de share ne nsa se on chichire ne ma enfa mo be share ne nsa no ontumi nkraye na onfa yen enkoma ne papa nyankopon na ema yensi nya heaven bi nko wate 0243328149 general number eno no ntimpen bia wo hia ne bia no o de free Apostle General na omoawo ene yehu se yehu hwe kra de se okon edwaso na so koto enamo a na bisa sempa che we no eye fresh na mukun ni sisi ana se mo de se kan e bona na se tuo ena moto no ana eba ne se efide na yi no asam a maame a oton na no be kan kire wo no na se papa no be kan kire wo no wa hwe ni ya o ba ton na no so ntumi kore onum be to ato enti ni nyina ye ehinta sama Bible ni mu a Yakopon de adom ye betumi aboa ama ye ni nipa kra ntempo no yetumi atena iye enti general de aya na o kan na wo hu se ne won kan ma de ena de me ho dwiri me pa eye asam a wo yi ya no ewo eye preko nam a ye se ye nwie no ho na eno de na menim da se sa ya bodwa kan asem na wie o ya bodwa kan asem na wie ena manfo so te gan na ye kan ho asem yi eye ma wo ya conclude case ni ye wie court aka asem wie so te gan na be kan ho foro oh dabi ye ntie voice wi Apostle General na nka me bisa person me bisa sa question we say ebimu ye payment ne na ebi o kwa so dem on yini na sempabwa na o share trousers ni ade nso akorias na so okaka chwo mu a omo say nyamesum de wa kumem ntene person ka me cheche mu chwo mu say nyamesum anya akumem nkwa na ewo kami ya quotation na me de betima aka chwo mu okay yo General na se ni nyamesum de wa mo say obi ka se nyamesum ya akuma mu a sa akuma ya anso na be chero de nyame pe okay de na akuma na sanka da na se ko she trouser nyamesum de akuma mu okay se nyamesum akuma mu de a osofo bia o si nyamesum ya akuma mu no e wa akuma mu no
Sub Obabo naked the boss on them. Say Yamasum Yakum. And you preaching me, so beat me. Now Babu naked the boss on near Sunyamuakumadia. And they say, I tell the shaman, Papa Shannon, Yemen, and Kenyamasomodia. No balance answer, no bawas, or Bawakumam. And you bet me, I can hallelujah, my ya. I am preaching, I can hallelujah. When you and no crack, into no Yamasomodia. Akumamu krana akuman becho di nyamepe. Yes. Sa akuman ntino chiremu ewo Hebrews 4:12 ti. Me bacho Hebrews 4 verses number 12. Wasene nyankopon asem wo nkwa. Nyame asem wo nkwa. Na ahoden wasem num. Ano ye nam esene nkrante nu fanu biara. Ano nam chinkrante nu fanu. Na ehwirem koduru se. Enti nyame asem no powerful no fra pulpit na chia ehwirem adimnika. Ena kwa congregation mu ne kwa koduru se papa okra ne honhom akwa ne echim na yakoma nsusu ye ene adwene temofo waja tenti asempa no free pulpit na chi kwa congregation mu a yakoma ne adwene ne esusu ho amya hu ne nyame pe na pushi ni pedu an du fra sonda mu no na akobo bre fata enti obinyimi ngase asumnyamu akoma mu na asunyamu akoma mu a na akuma muntina ukwa oba kwache nika na mkrum na oba kwache traza ade be wura sonde na be de na mrantia mutiti de mo kra ma adwemba kwa kodren oba sha traza pa ode ya hwe nanim pa nanim na ha no ya hwe de sebi part time bi ayi ho a ode be jina congregation makuta microphone kra tonyo ma kire a kire congregation no e wo pulpit ne le ho ba bia sofo no be fisi congregation a se nyame ani beje ho a enti oba ncha traza oba nche nika yamfa mpabo nkwaso ni nyina ka ho e ka nyamsom no ho nyame so nya kwemu nko na wo dabi okay yo eni na nipa obi sa 7 me yese wati ase na jeno na sister bi en tadi hjem no ana no odin skirt oba hye no ene sane oba hepe ana no odin because kan che se o de minja no na onya na ade na ma hwe ni ekura ba have no ho no se nya no kuro mum no me kama no tum di no onu obu ne ho aten no wa yi no ho afiri mu sei nya na nkrofo mi enu ko bompa ya ba ko se mente se we ai am say Luke 18 na na you're trying kama me ba Luke chapter 18 verses number 9 Luke 18 about your verses number 9 was a Pharisee any otugini no ebini sisa na kamfo no se Pharisee ni otugini no bu ebinuma wade won ho eto won ho so se otene ebinuma wade won ho to won ho so se motene na omu wona aka na bayi se no omu wo mo aka no ana Yesu Kristo bu senkrofo no ho bese enipa baanu ko asode fie mpaibo ba mienu na ko asode fie mpaibo obako ye Pharisee ni obako ye tugini Pharisee ni ginai Pharisee ni dia so na mo no ginai na obompaye ni tirim se omina no na obompaye ni tirim se onyankopon me da was sementi se de nipa aka de tie de was sementi se nipa aka ne tie amimfo asisifo me nka ho kontombofo me mo mi ntwenkontompo ayerefafo me mfo be yere ayerefafo tugini yam ne ba kra mente se no me di mu adada pemu mprenu me 1 week bi am ya fasting 2 times me de me nyina so antutuso no me nya bi am tia so tight na tugini ni agina achirichiri ana tugini no no blame no ono gina achirichiri wan pese o mana ni so achira suru ono wan pese o mana ni so achira suru nemum obo ne koko eka se ana obo ne koko ka se wonyankopon humidi boyeni mobo na mesem se no ka kire yen se we de bim sene ko ni fie esene die no ka se humidi boyeni mobo no ogene mfom so to mu no ono odi bim die eko ni fie chen ba ko no a ono de no ekotwa nkrofo mpo ano no bera ma ne ho so no na wo be ma ho so no bra bra wase na do bra no wase na bra be ma no so entina en wase obo ho safo hene sa wotene dabi sina Proverbs 32 for kraka simbi wa okay Proverbs chapter 30 verses number 12 Proverbs 30:12 wase enipa bi wo ha won hote won ara ni so ho te won ankasa ni so nanso won nware won emfi won man ho kwampo ne adware no afiri ho fi no ada se ne na kwasu bompo no ahora man obi e won bo ne ho safo hene a watene de bede no akase mafom na mo ko ya ni ono ya meka no hasem kwa da me yeshe so are ready sir onye ready all right General International say
sa idwamafo entade no se obi hye mini skirt ne nyawo obobo so general say you know hu na he sa alampan show your breast show your eno hu na he entade abakrum alampan wonte da agatapori show your stomach show your breast one hand one leg matric Jesus open boot bare back accident ma be border ma be border accident ni nyina wo accident je na te say accident na kete na wo ko de we ko fro ka da ko nya accident ya na wa ne kun wa ngasa aya na ye wa say wonim sa enyama ni nyina ni de ma bin wo mo papa okay all right general my answer question we okay but me church we mu kakra mayen aya na amanfo nso busa kwaye controversy kese se adentina Yesu no nim se eduane si hono Adam and Eve mbro mo garden no forbidden fruit no nim si hono nim se eye den omo bedi because at time no omo ye nkola omo nheda nim hwe enti esenko yiduane fi hono but ojasi homa omo diye enti obetimi a church no nso mu kakra enti okay you know the question no wase adentina nyakopon nim se enkwandu ana esi garden ni hwimfi no nim se Adam ni Eve omo ya de yom bedi ada na wen twemfiri ho ma ni si ho mkodi oh dabe se nyame atiri mo pode obi entimi hu nyame adwene ose so na ya adwene na so na adwene yes ana enyi akwan na kwan yeah nti onu nyankopon ye na ade a se enipa kura utimi so obehwe obi akura obi si ni niama obetimi de sika bi ahye kotoko no mu a eniama na obi si no mu no wa hwese ebi o tese so wo ye right na so onye kromfo a nti obetimi de ebi 5 million crash na kotoko no de go se simi niama mam oh nti o sha na nansa wasi niama na yi no an ka hwe ankyere no a obetimi gina so de ayewade what you say ana ade man nso be hu say yes unzu you good nto be gina so nso ade ayewade ebeboa yeah sa no nyankopon so set you know duaba no nti according to Genesis no chapter 2 no me patro Genesis 15 o kona na show Genesis chapter 2 verses number 15 na wani nyankopon de onipa ne kodua edi ntrom ho oh odini kodua edi ntrom ho na che so hwe mu kra adam kra ye CD no ye CD no because ye dua ye dua wa ye hwe se obeso abapa na ababone yeah what that into no se odini kodua edi ntrom ho se onno ho na onwen ho se onno do ho na onwen ho na wani nyankopon ehye onipa ne se ana o hye no se trom ha enua nyina oh ekwan no abiama no trom aduaba nyina no dibi na papa ne bone ho nim na papa ne bone ho nim de adua we no eni ya kire no se we de meni eni se da obedi bie no ewuo na obewuo kwa kofu waba wacha se ene wahye ne mbra yeah to aso ni nhwade was na ebade nyakopon e kan se enu nyame ka se enye se onipa nkotena afa ni hu nkwase hu nkwatena me ne se so boafo mama no ayo boafo mama tu hwem kro hye mbra no ma adam nko a odua no ho yes no ba ne mai debe sa no be fa ba no ho prai ano so be ne se so boafo mama na ebade nyakopon dotie anwunu ewura mu adoma nyina oba na oba no kra wanye osam eja no so to kan beto anye ena dote no de nyina adama kan osam de nyina nwura mu adoma eni ewiem no ma nyina no de mo ba onipa no nchen se obehunu se de ba frɛ wo onipa no se onipa no ntutu mu din na de onipa de frɛ abodie biara atiase no de nyanyam na to aponchi din nyanyam na to dabodabu din nyanyam na to krokro din nyanyam na to odi tumi ni ma adam yeah ototo abodie nyina din na de onipa de frɛ abodie biara atiase no eno an ni din Yonipa tutum totibua nyina. Tutum totibua nyina. Ene ewiem no ma. Ene ewura mu aduma nyina din. Nanso nipa de. Nanso nipa no. Na onya ne sase wafo ma.
na wadi Nyankopɔn man na hoto ni ansa na nyame bɛma na wato bɛma no so na ɔdae na oyi ne mpade mu baako na ɔde nam tia anan ɔde nam presta baabi oyi mfimpade no na wadi Nyankopɔn de mpade oyi fi onipa mu no yɛ ɔbaa ɔde mfimpade no yi firi nipa mu yɛ ɔbaa na ɔde ne brɛ onipa no ne brɛ ni kun no na onipa no ka sɛ na Adam hu ne yere no ka sɛ afɛ mi dompe mu dompe ɛne me honam ne bi ni wei na ɔbɛfɛ no ba reference ɔbaa ebi sɛ ɔbɛrima mu na oyi ni free santi na ɔbɛrima bɛgya na agya ɛne ne na hɔ nti tre wine no onipa asoɔdene ani asoɔdene ni koi na wɔwɔ yɛ anitie kyɛn ewura mu adom a Awurade Nyankopɔn yɛ ɔwɔ nyinaa ɔbronsam so nyame na edi asi ɛno nyame so ahyɛ mmara ma Adam Satan so ongui ɔde ase ɛno ɔno nso kɔwura ɔwɔ mu na ɔkɔ garden no mitio na wɔwɔ yɛ anitie kyɛn ewura mu adom a Awurade Nyankopɔn yɛ nyinaa na ni ate kyɛn ewura mu adom a nyame boy na ɔka kyerɛ ɔbaa no sɛ ɛno ɔkɔ garden no wankɔkora so bɛma nsa bɛma deɛ onu nyame di kan born eno emra no so Adam ne te from God straight to ba ne de wa meti mra na mfiri nyame ho onu beti firi Adam ho sa to ba ne ba na Adam ka chen se ulman se se dia ba nyire timi di na de osi a o se mi entibi ni o mi ni aba watia na ena owo no kokro so oba no ka kire ne se amparo nyame panka se ampo nyame aka se munni trum ha enu nyina ba nyina ma munni bi no oba no ka kire wo ne se oba no ka kire wo ne se trum ha enua aba no yedi bi trum enua ba nyire timi di bi nanso die esi tru no mfimfini na ba ne die mfimfini na ba de onyawo panka se nyame aka se munni bi ye ni bi enso mo mfa mo sanka na ma anya se bewu na wo no eka kire oba ne se wow aha na wo no ka kire oba ne se enye wuo na mo bewuo enti na so be ma no wo ye be ma na so obronsam o hwehwe wo do be fa wo yere side yes ade se eno ka kire ne se enye wuo na mo bewuo enye wuo bia na mo bewu na Nyankopɔn nim se da mo bedi bie no oh Adam kra mra na onyame hyekra gya mo antini ye onyame nim se mra na onim se da mo bedi bie da mo bedi bi no mo ani bebue ne bebue na mo ye se Onyankopɔn papa ne bone na ọba no ehunu dua ne se yese wodi o wono rap ọba na ọba no hu se dua ba na ese odi na ye ani wafe na dua ne ye akono udi so akono na betie ni enti oti na ba ne bi wanka ono nso nkosusu ho nkyere ọba ma na se miwura se na ọwa ka kyerem na wanko otie dua ba ne no di na odi bi ma ne kun a oka ne ho no nso na odi bi koma ba ma no ka no adentra because spiritual no Adam mfimpade ne ọba no enti wa wiki ọba no de sunsum na ka ba ma no yes ono so koji na ono so odi na won ba enu ani buebue ana owo ni commission so bam omani su ko buei wo hunu se wode da adeja ono no mu se di naked no pempam brodo ma han ayo enkatani mu fai pempam brodo ma enkatani mu fai na oti Awurade Nyankopɔn kasa onam trum ho anwumrem se Awurade nam mframa mu ba onipa no na yire na ekukohu ntafiri Awurade Nyankopɔn odi boye ni si dwane bro bia ntan ensam no what I say enta no anaja omo tu ehun so olma bandi ayeka enom ko dwane o garden ko te trum ho baby was na Awurade Nyankopɔn firi onipa no to onyame ko no na chi ja Adam to ba no fra Adam na okatire ne se kakire ne se wo he anu asemete won ka trum ho no o so olma mete won ka trum ho no misroi ebiseme dadeja na mehunta na okan se e wono nyame kakire ne se wan na okatire wo se wo dadeja Adam wa ha wana ka se wo dadeja dia me hyew se enibie no anu wadie nyame so hu da dia me ka se enibi wakodi ana onipa no se wono onipa no se oba a wode no ebe ka me olma oba na ade no be ka me ho no ono no oma me dua no ababie ja ha kura nyame be check Adam o pa che se nyame ayi mistake oba na ade no be ka me ho no na ndi olma hu yanko amana ba ono na dwen ni nyame adwen pe Odaze ono no ma me dua ban bi na bidi ye na Awurade Nyankopɔn e ka kire oba no se ano nyame ka oba no o investigation no ka oba no ka kire no se aden na wo yo sa oba aden na yesa ana oba no se wo na odada me na medi na Awurade Nyankopɔn e ka kire wo no se nyame cha oba no ko wo no ka kire no se enam se wo yo ye ma hu se wa enam se wa yesa de enti wadome entoteboa eni wuram nyina o yefuru so na benante no wodi dotie nkwa na nyina to nyame ji wo nan first no o nante se kotra na epo nyame ji ne nan no so yefuru so na benante wodi dotie nkwa na nyina na me otan beto ne oba no otan beto no oba no ntem ene wasefo no oba na sefo nya otan ya da mu ntem ni ono bebo utire wo mu nya wo de aba be boti na wo so waka na kanan na oba no de o ka kire ne se no oba no be kese ne ka kire ne se dona mema wo yi a so ma dona mema wo ya ene onyinsem bradoso yemu na ba wo ma no wani be gina ku no no na obedi uso be ma be control na Adam de o ka kire ne se oba ne wa no ka kire Adam se watie wo hey kwalo to braha
Once what you were in it. No, did the other share about me so sent me no quantity. When to Adomia That is how they wake walking. Can you put three bomb bebre? And then now maybe I say, ye. Who's Yajma? Sanity. Tinyakopon na enim nyanti ama e dia ba ne si ho mukodi ye. Sa enti obronsam ne de e wo musanko nyame betumi na sanko bronsam kra ofri soro ban kra ka nyame betumi akunu kra se. Mane masase so kra magiji obi a. Ezulmano ono anti 1 John 3:7 na yempo. Okay. About your 1 John chapter 3. About your verses number 7 no. Was a menkuma mama obiara na ada no obiara na ada de oyo de eteno what tene se de ono so tene Yesu na de oyo bone ne fro bonsam ye bi so bonsam no ofrim piti ase ye bone ofrim piti ase o ye di ntro mo ye bone ye ntini nyakopon ba ne beyi ne ho di se nyakopon ba no so ba asase so beyi ne ho di se or be sai obonsam nyuma to for Christ to cut in short no destroy satanic power now are you free. Okay tina was Christ ana ye fa no ye ni option bia. All right na yima no nyakon e na ose nyakopon enhira o Apostle General na oye nation preacher ampa na kwesisani ese obi bamo ene edwumapa Grace Kohe e na wose ye no kure nie ena nwumre die ya ye enhira papa no kure ya ye enhira amana abro sokra ye be ya na ye de ene no e de no esi na ma fa sa question we ya abi na ye hese ye be wie ene gimedie no e wa hasia ye ntie sa voice note we. Okay. Hello, Radia Sunjay Kamu. Apostle Ampa, we Apostle Ampa. Manase na ikasai. Yo, manyaji wa asa masani 20 euros sia muhwe se abana. Radia Sunjay Kamu biom. Amen. Ayo, yami ensure na mjisa sembisa kra. Okay, why are there pa ya da sim. Ena na yem fasa asem we empenwie. Okay, inti ya fasa question we na ya de ni nyina e de esi e wa hase. Yem fa we. Okay, Apostle General Pacho, asem be chima dwen kakra. Ti mestre sem Pacho se emre wo man ka be yi anu kakra eden. Amame. Eye Efias Rasininga. Wa adopt akwala from orphanage home na akwala ne tin nchen won na hwe no ti ani se wa ko adopt no ono na ebe mada at the same time after akwala no like akwala ne tin nchen fully sa akwala ne beni na all the time ne ya na obi kan ntokwa na oye video ya na ota use word say bible kan adoye say enye papa like ono akọ adopt akwala from orphanage home or akwala no tie ni gidie nyina ne se akola na wakọ adopt na ohwe no ene adoya aya ewumu a na wakọ orphan so home so no akoye sa adoya na ma omu ni bie no enti no ode na adwen edi akire se enu ti no no won kwaje wawie enti me pese me kan bisa question se enti se papa ya na wo ye no se wa adopt akwala na ohwe no no nti ene adoye na ya oye nti te sebe so no ankasa devote no ho mawurade na brabo bi emfata ne pa cho obetimi anya nkwaje na because of akwala na wa adopt no tin nche ohwe ne adoye ya oye wo asori fie ne aya sebe na doye ho na se na brabo mfata mpacho ya na chime madwen kakra o obetimi nyame betimi anya nkwaje through data na mpacho Pacho, me here and chechemu kakra wo. Okay, that's it. Okay, General. Na sam no chemu chirem ye. Yo. Nya wa chele se o se obi nipa no oyobi a okwese o celebrity e wo Ghana ha sei. Na wakofa bofre bi e dey free orphanage home e na o hwe no akosisa bofra ne banyini. E na osanso etaye adoye e bi asa sofo bi ye program bi na mo e bo afore otumi koboa bi otumi chade otumi ko orphanage home ko chade na sanyuma na o ye on de su se oye we ku akeke na na brabo entene krampo na we ku na o ye no nyakopon de befa so na wagye ne nkwa ama heaven wo hoi wakobi ena so echi na dwen se sanete ye se on fa ne ho ma Yesu omo esu bi ena omo abrabo atini bi na se oya do ye we nku ya o ye ya ebetwa na ko heaven bi ana na se nyakopon agye no ana
Okay, when you did. So do you know Jeremiah 11:16 na. Never choose Jeremiah chapter 11 verses number 16 no. Was say na me 15 no. Me dofu edi asamboni. Kotuniye. Jeremiah 11 verses number 15. Me dofu edi asamboni. Tio, Yankopon dofu no. Na kodi boni a. Edie na owo ewo me fie. Asonda mu kra okopede wo. Empire yie ene afarebo nam ebeyi obusuo no. Empire okobo. Ene afarebo okobo. Betimi ayi humusuo. Se wamane no ba. Amane to nso a. Ubedi ahurisi. Bede na odi mo ahurisi. What you say ntini se obi ye nyame ba. Ye nya doye mfa hwawa ye ho. Enka se adoye ameyi nti no. Se na nyame bejime. Dabi. Enipa de wo sum nyame a ebiri bia no sre. Unyankopon se de oye no hu mobo. Yeah. No de ajew. Enti anu no ntimi nka se me se me fa ofa de ja behwe no. Na ma mfa nyame akwa nso ame bobo afore a. Ema asore a. Anu nche se no ne nyame be na so ageme nkwa. Enti nyame ba no. Udi asamboni a nyame mfa nchew. Yes. Untimi nko Nyankopon fi nko ye se ne ma. Na even at all no can Proverbs 21:27 na. Proverbs chapter 21 verses number 27. Was say abonefo afarebo ye achiwade. Ati oya de boye ni na abafore ekrampa eno so ye nyame achiwade. What you say enti no eno wan fa kwantre ne so na ka se bia wakofa ofa ne gina wo hwe no ana se e bia me kom afotore ye bibia na makobo o munti nyame de begime nkwa je ne yesusu mfa ma ye ho sa abonefo afarebo ye achiwade na nkantom se o de be fa adwoboni mu aba. What you say enti eno no de yamfa bibi nkwa kwa ye ho se eno nti de begime nkwa me pa yo say nka betimi abim kakra was say James chapter 1 verse 27 no was say onyamsom a eho tie na eho nifi ejanyakopo enim se obi kwohwe enwisia na ekunafo won ahonye mu na oyi ne ho firi wiase nkekaye mu na je se wenyi ho enfiri wiase nkekaye mu James 2:10 say de obedi mra nyina so na obeto baako no na nyina hofo sanity ade mame za oba de ba o oba de ba ntimi mfa ngwa kwa ho Undimi fe no hwa ho se waye we ntina eza na se ka we kwa de na nka sike ni bia we twa kofa bofra ba kwa betena ni fie no se enya me de magi sike duro but me hwe obi ba me hwe ni bia me ko heaven sanity you enti me no say Sister Grace what asem no asepa ya da Apostle General ase ya di besi ase enti ye ntumi fa other questions via name save number no 0546 96 1608 0546 96 1608 nyame adomo a edwa dance be san so aba ye ba na so wasem a na o the voice no afa ho e de abreye o commenting so on Facebook a making kan no be Apostle General e de amao enti yanya ne sa ena de ye de be sia sei na ebre ne kuna nimpa akwentufo enti ye be hwa na ye de esi ye be ko Apostle General ho na ne fana wa se wode maye no na ode adom ye owi a na abon paye so amaye na ye de nadie no esi kai se ye be hia ewo efiada Oman FM wode General wi abesan so aka enti General ye jema ma enti se bibi ho no mo a obeka na wode etwa asem ni na tia but ansana obeye ne sa no ma mbisa wo yansa mpa se ye hia obi a o sha atade a ensen fate bia nipa no ya tumi classify ne say nipa wo edwumanfo ana te say oh anu dia one say Matthew 21:28 ni kasembo a okay Matthew chapter 21 verses number 28 no me pacho wose ositie eni asode ne no ye wasutie ne wasodemfo modwene ho sen okay yesu si ye dwene ho sen obalma bi ewo emma baanu bema bi wo mamienu no ko di odi kan ne ho ana wose nse ana ko ne bapa ni odi kan no ka kire nse oba ene koyo mbo beturo mu adwuma ene bese nko mbo beturo mu koyo adwuma bo ame no obu asa wie owura osu wie owura na wanko osu wie owura Christopher bebre so mne ewura de be nante enso bebre ntimi yeah osu wie enso wanko ka sa na obekọ wanko
no ko de oka ho no ho e ko ka sa ara ko ne ba to sumi no ka kire no say no obu ase ko ka sa kire no ana ko lan so ka say menko na akire onu ne ho na okoy onu so koy na wo mienu mu hwan ana oyo de na ajape ana obi sa say nkrofo mienu hwan na de ya de ne papa epe ana o si de odi akire no no si de o ka say won ko no koy na Yesu ese won say ani Yesu be ka say no kra me sem say ani onu so ka kire Christopher say tujefo ani nwamamfo redi manim akonyango pa hene mo du so bi sata de bas ensere no ne mo afutu no be hia no wa mi awo akoye tu no beti awe no na sweet no apa ho wonderful wow era I mean enshira papa nti hu obi sa mbu no popre ko pesa na wunim jonko ade ba jeso e bia o twemu na okoshi Apostle General so picho kwan mi hu no se na fia se media de masa kira na wo de no akobiregu kwa eti da General ase General nti de wo bia na aketwato na bompa ma ye na yes nti adofo e be da urade asese na adwumade wa me ye de abawie ya somdwem na monso a muguso amobo anyamedwuma no mo nyere mo ho na monso yasen Friends of Apostles me chiamo